Cynthia tekyewaa. Cynthia tekyewaa ni. Ene udin aba me bukum. Mikasa free Ghana. Na udin aba me bukum no. Chese wan pe bibia ma. Na ochime me abowa free akwantuo mu aba Ghana ha. Enti agi so pe obeye ho amamere ene amane anse ne yebetime agyawo. Me kwacha wari ho. Udin aba me buku mu. Me kwacha mi tio. Na de American se agi so obeye ho amane ne amamere ni se me abowa ba oman Ghana mu ha. Me kwacha na wan. Ye frame na kantinka. Me what time for you? Me kwacha mi tio. De me kan woti yana. Me kwacha mi tio. Makasa wie de me pese me chense brabe ye ho amane ni sa na wotwe me abowa ba oman Ghana mu ha. Me kwacha de amane na me. Me pese me ware wo honhom mu. O pese ware me wo honhom. Oti na nakasa ba akopɛ. Me kwacha mi tio. Cynthia tekyewaa me mpagya asɛm ne ayesɛm. De me ka kyerɛ ne sɛ me pese me ware honhom mu ni sɛ me abowa ba oman Ghana mu ha. Ababawa. Me kwacha mi tio o kasa mi tie. Me kasa e wote ye. Me si mi tio. Me si udin wo me ngomam. Se wa me ye ho amane ne amamera me abowa ba oman Ghana mu ha. Me kwacha ochina. Ochina be frɛ me. Number na ma. Na me de chami ochina no wa frɛ me. Me no kasa na dua wo so oti ase na dui. Ne me hu de me yese me mo mra fie. Aha. Me kwacha na me de chami ochina. Abranti ababawa. Jela ene so. Me fro biam. Me ware wa na dui. Ni se me aboa ba. Oman mu ha. Eye ochina nwumere. Me ware wo. Usimi wari mo ya kidimu. Ababawa. Hey, ababawa. Wifi. Mitamo ya kidimu. Untwamu da. Ababawa medika yo ho ade ama busuafo. Mitamo ya kidimu. Mitamo ya kidimu. Osidan. Mitamo ya kidimu. Adan. Mitamo ya. Ababawa adan. Mitamo ya. Midiyesu moja chamo ya kidimu. Ababawa. Moja akon no. Mitamo Jesus dimu. Ababawa. Mitamo Yesu dimu. Akoma. Oni man na mo power na me ware wo honhom ase utwam. Hwe. Me ware wa na dua ni kru so onka nche ze otwam. Me ware wo wiase kura me ware wo honhom mu. Ni kru ni kura ya me ware na ka ho. Ya ye ge wo honhom mu. Willkommen bei Neukammerbar. BRETUOBA.